obra. Ene yeda sore no yanti asempa. Na na Kwame Ampedu a o twa adwoma aya yedi die ndwuma yi no. Oda ya wansore we twa nani ahwe ban. O so okwa ekura akakra aba. Okoya wakoka ho. Ayure ho sem kese ema ye pa. Isa ne se me de mitatie na na Kwame Ampedu pa. Ni ndwoma ahuru bi mintumenti na aga te hwemanim a driver for eno so ya mitatie pa. Ni ani nyina me de pa bottom power shege ene ehefa bi odi ekwa akote se adwom no ene yanti asem a de kura na so yenim se onyankopon de ne kra ebesie baby papa ene ye eboda etoso aduonu awutwe 28 September wanga wa ya banga adwuma nyina nya wori bisa won ho a ne se wanya letter na mi na wanya letter na wanga wa ye bosoma adwuma so kwere bisa na wanga tuaka wanya wode ni aya me de kura aya wanga kwa free niam a wode aso bosoma awie no sesi obosoma wu won wanga wode won kana no wotetetetew enya won fumsuo na embom sania obra no ede won akodu enen se moti enka sabri ya na ne eye kenkan ene de eye awerho na ye de ridi dwumai na so ye be ne den esane mo hudo nti esane otema ye wo ma yen atiefu ne yen ahwefu nti na wo se ye betena ase ne ye kenkan homa a watu ne din Brako eye ochiame Kwabena adi a ofi ekropon akuapem ebre obi biara ene moti yenka enye yenko yen ahoden ne ya betena hada bia meka eyonyankopon Kwame twedi ampon one ankasa na ahoden ara kwa na ode adom yen na ye ba betena ase edi dwumai ye pamchaw se moti sound bi ewa achi a ye tedampangu na edi dwumai ye benkwan ho kakra enti ama infire etwitwam no pin pon yesre won kra wo muayen na so ye be ne den eja we se obi biara dowa enye nti mi di say driver for no watan yen kakra we de be fam keke enti aboafo a wo boa yen na ye di dwumadi abremu Akro media ono nde bia ye ka oye photocopy oye printing oye lamination se dwuma biara ever designing and printing hono Akro media edibi Okuabman junction pe udu ha ubisa obi biara obekere obebia Akro media ewo anane the birthday girl Jackie's Enterprise enra odi ne birthday enti ene ye we so happy birthday kesepa ono so etayen achi de ne ngeja managers ba akope a owo ekropon ha iu manage mobile money shop se make a mobile money shop mpo a na me de na ba form Bank of Ghana ankasa ena order anu a chese sika biara opese oyi no okone nchen a obeyi ama Tigo cash Vodafone cash MTN mobile money mi se kasapa kra sika na aba betowo phone so a okọ ho ajaki obeyi ama duwa nka se shop ni so a enti ontumi ni sika a open ma de efie wura aso am sika ma kra na opa ajaki obenya bi ama Kumis concept ono so oguso etayen achi ono dwuma odini se otwitwa mfoni ewo dwuma biara ase ayefro abedinto chese parties akese bribi biara opese utanka ide to ono free Kumis concept obeba betwitwa mfoni ama fefefe major pharmacy enso ono so da so tayen achi de nene se na ye kan last week no odi ni 2 years anniversary na 2 years mu no say no delivery service ababeka home care ababeka enti se tiefo mo fa chem se uwo fie na se uhia aduru bia na ihia ne se obebbo na hamem wade aduru biara uhia no ebebrew mpo se wade brew na se enye aduru potin a open no a obesan de akọ no wan asesa abrew o man hudo enti na major pharmacy oyesa Forino Enterprise children service for ta atudum bi pa and his name was ne chese okodipi into the River Jordan sa River Jordan ni ye buku egutuam kama ewe kropon ha esayare emanije emantika emankoso enti se wo pese nsupa ni bianom de a nko ba biara Forino Enterprise so owokoduma se opposite pe na ehia ne se waba be park oka momma me naka na me nkonom
nsu so de a doctor for kra re kire say onipa bia de wanom kra no e say otumi no be 3 liters a day na kire say atumi aboya wo nipa bia no saa nnwumaku ahoro yi na wota yen achi na ye de Kenkan me dwumadi erebrɛw me a me di dwuma hu chia me din de nyame ba ampem daako me ne me maame sweet 16 ene wa hye asuburu wa kama se ne ye Arsenal no de atu komu se Fabulous no de atu komu yi na ho aye fese baba betena se a ne ye ba be Kenkan homa no akire mu na wotwe atwa mu no ye kan du ba bi asese ye hu se Brako san abafie yi wa abafie wa na adwene se obeye kuya na eja atunefo kokoko abe coffee ni ade nyina ho ama wa hu se yi sika wo asase sika wo buram enti waja atun se obeye kuya no na to so bia na akra ni di nkomo sanka cheni so okwae no wakwa piki movement ama se meka movement a link up big link up pam na eja akwa ya ama se wakwa pe obia bi ama no na emu se so ohu obia no se bia na ni je no hu a hu se link up ni bi wo wa obekwa akohwe no na ya ambulance se bia so wani ambulance so Toyota Venza na ope enti na we se Brako okohwe link up no no hu se ope afiri na se ompe afiri no ene ye de ba version sensa bia ho no hu se so link up na Brako ajaye no na ni beje ho ana na ni eje ho ene no conversation in said nim kita ho bebiri in said nim enti na ye be ne se ye be kan no kratafa na obi biara etumi etie bi mesre se wo rehwe nga mi a share button na so na like menye pese bi nkuminya na obi biara enya bi na onhwe enti etiefo be bia ye dui de munya agwetare amontra ase na muntie me maame e de yen be fi ase onyame ba da wase be bia ye du no se Brako aye ware bre a Brako hu ya aforuwa wo na akora fi no ne koma ball no pa oye osowa a osipisita otomposi a wuntumi nhye no nyi wani ewom se na obi mpotiri bibi hu nkyere no de nanso ohu ne bobia ne na ade ye no ne hu susuwi hura na adwene bre a wotu ugwo a eka one na akora ne ewo no ansa na woriti hu akye no se obi a wo pese one no tena se omukafo no nen obi num eduru ma oyarefo de nanso Brako ampopo niti se mpo enye se na wofudi kan de to nanim a anka ono ankasa de ehu asembeda won daachi bi efi saada ye chi no Brako ne ya aforuwa di enwa bubu ne ehinta akosi se dakuru bi Brako de to na abrewa anim se oma ento na akora se efeide opese okoye ya aforuwa ho adema no asem yiye akora hwe odi asu de na ewode mpo de ebo no dam akora hwe odi asu de ose ye oyoku bisa ya aforuwa asema ne Brako ansa na wariko akobisa ya aforuwa ase no odi kan ko ball na akora amane ma ono nso de to ne yire enim sebe obase ose nso owo abusuafo eyinti se wa mo obia no ne na amane ama ono nso ama abusuafo ante mada wo beja ware no obusuani bi emfi na chi ama obedi no kasa da wo de se wo bekwa akoje aware no yedoda akanfo mu no da ana natitru a wosre obia mu ne joda ana memene da wo kire se joda yeda emujo anu nti wo ka asem biara mu a ejojo afei memene da nso ye onyankopon kwa ameda eno nso wo ka asem biara mu a eye inshiranko danu du ya wariko no akora hwe wodi eso ankobi mom otu na abofo na wokwe wariko no na wokura won se fufu franta ne mro sampre mprentua abi akora hwe wodi eso sangbo won aboso ano a eye osire sika ne ebi nso ya se eto apentin a
wɔde betwitwa wɔn ho efisɛ sɛbe mfumtuo kumkramo abɔfo no kodui no na gwadataa wɔma wɔn bresu na afei wodi amane bisa wɔn kwan so wobisa wɔn amane no wɔn kyeame sɔre na ɔbɔ amane si ɔkyeame ubetie na atompanyin a wɔahyia ha sɛ enye de bɔne bi nti na yɛbae ene den ene sɛ enadwo ne ɔsram pɛpɛɛpɛ a maakora hwɛ wo de susuma na abɔfo bɛhyɛ maakora ntow emriti ase sɛ ene ɔbɛsoma na wabɛka yɛ aforiwa ho asɛm ama ne bakwam na Brako hiapa enti sɛ yɛbae a na yɛnku abɔne bi sɛ yɛ aforiwa amanfo awaregyeara nti na yɛnam na anu si no ɔkyeame de ɔsɛmpa ma beguafo a wɔahyia hɔ no wɔn so wɔde tu gua sɛ saa asɛnkora abɔfo no de nam no nkwara nti ni gwadataa no akyɛnim da hɔ a wɔnya nkyɛn ɛne kan a wɔkyi nipa kyɛ no a anka ɛho hia sɛ wɔkyi biribi finia ne nti mpanyin ahyia no hɔ nanso ɛnɛ ɛnte sɛ nnera eyi nti abusuafo tu nipa ma wɔkɔhyɛn yɛ aforiwa dan de asɛm no to n'anim bisa no sɛ wonye ne ti nsanom ana wampupu ne ti de animtew ne anoserewserew peme so eyi echi no abusuafo no de to akrahwe wodie so abɔfo no anim sɛ akwansosɛm de nti na woto ntasu tuntu ani a akawa bɛsɔw enti afe wɔmmra sin anim esane sɛ abɔfo no nso asiesie wɔn ho nti nea ɔda wɔn ano no sɔre kasa esi sɛnea maakora hwɛ wode asusi nim osi ɔbae a okura ne nsam gin tumpan nea ɔde ma abusuafo akye de ahyerɛ ɔkwan aba fie nim ɔno ara bio osi sɛ mabue ɔkwan ama no ma wahyɛn fie ha ende okura ne nsam sinapo tumpan nsafufu frantaa sika pɔn abie ne hyire awotwe nea ɔde rehyɛ yɛ aforiwa asi ne ti nsa de ama ne ba Brako hiapa ne bio sɛ mo adaroma modom de yɛ aforiwa ama yɛn a maakɔ ahwɛ wo de asusi okita ne nsam nsafufu frantaa nea ɔde da mpanyin ne abusua ase ne ɔsan de ɔbea no ayɛyɛde kaa ho afei na ato sɛ woyi apae de hyɛ aware no mu kina wɔhyɛ ɔpanyin di akonsa ma ɔde kankyen sɛ ɔsoro nsa asase nsa ɛsude nso nso mponoano nsa aduanafo nsamanfo mumenye nsanom na ɔfa ekwa agedi de gya nsanom merefrɛ ɔbaako a na mafrɛ mu nyinaa ɛne den ɛne sɛ ɛnadwo na akrahwe ode so asoma na bɔfo sɛ wɔmɛsrɛ ɔbaa pa yɛ aforiwa amanfo mfa mma ne babarima Brako hiapa ɔbaa yɛ nso a okura ne nsam ne awɔde yɛ amaane ma edimu de abɛyɛ biribiara ma edimu mumenye nsanom na munyina aware yi akyi pa obusuafo biara a ɔbɛdan ne ho agyina mo ebiri abɛfa aware yi ntem de mo na mo wani a ehu ade momma ɔmmɛn ne a onipa wɔ munhyira wɔn kosɛkosɛ na wɔnwo abaduasa ne ɔboba korokorowa munhyira yɛn kosɛkosɛ nso akra yi wie ogyaw no wɔhyɛ no nsa no foforo bio ɔfrɛ ɔbea a wɔregye no aware yi nuanom nkumaa ma wɔbɛnom nsa no bi nuanom no nom wie no akra no ma wɔhyia a nsa no so de bi gu fam bio tiam sɛ pie ma abere oforo amanfo ɔwo anini ɛhɔ ara na obi tiam sɛ dahye ma akra no gye no dahoro nea edi hɔ ne sɛ wɔhyɛ obiara a ɔwɔ bagwam no mu hɔ no nsa no bi ma ɔnome wɔnom wie no nea wɔhyɛ nsa no de nsa no ase kyerɛ kan sɛ mpanyin nsa no ase ni o ɔde kyerɛ yi saa no wobua no sɛ
wona wuhu se eyi ma no kwan ma onom nsa no ase no eyi echi no na atu se wo hia aware no so opanyin biako a ofi ya aforiwa n'agya abusuamu de na egwa besi igwa no mfini dan na ni kyerɛ abɔnten kwan ano na wo hyɛ no nsafufu kurama afe ɔde nsafufu yi gyaw frɛ nsamanfo ne abosom owie no ɔde nsafufu a ɛkae no nyinaa gu fam afe ɔde ne nsatea abiesa ɛyɛ akyerɛkyerɛ kwan nsatea hene ne aheniatwi to nsa a ɔde yi mpae a wahwie agu no mu eyi akyi no nea ɔyɛ ne sɛ ɔde ne nsa no bɔ abɔnten kwan so a na waka sɛ mumɔnkɔ sɛ ɔde ba n'anim a na waka sɛ yiye mmra ɔyɛ yi saara mprɛnsa yiwie adeyɛ no wowie amane no nyinaa no abɔfo a wɔbae no srɛ kwan ansa na wɔregya wɔn kwan no wɔpaa wɔn kare bisaa wɔn dako a wɔbɛba abɛfa yɛ aforu a akɔ wotu agyina hyɛ da tie bi afei ansa na abɔfo yi rebɛkɔ no wɔde nkra bi maa wɔn sɛ wɔkɔ a wɔnka nkyerɛ akorahwɛ odeɛ so sɛ ɛda bi yɛ aforu a ba ne kunu fi na okotu no soa sokron a ɛyɛ agya ne abusuaka sɛ wanhwɛ ne tɛkrɛma so yie na okodi nseku na onya amane a ɛyɛ agya ne abusuafo ka sɛ ɔkɔ ntɔkwa uhunu na onya amane a ɛyɛ agya ne abusuafo ka sɛ ɔyare na ɔpem so na ani soso ya ɔma agya ne abusuafo nte na agya nso mmoa no ayaresa no sɛ okogua so anaa sɛ ɔkɔ obi afum na okowia guaso duan anaa afum duan anaa nam a ɛyɛ okunuka sɛ ɔpɛ sɛ ɔware ɔbea foforo bi ka ne yere no ho na wanyi no kɛtɛ so na akyiri ɔbea no kɔko kora nya amane a ɛyɛ okunu no ka wowie nsɛm yi ka no abɔfo no hyerɛ kwan ma wogyaa wɔ kwan fɛfɛ wokotui no na nipa kakra atwa ahyia wɔ akorahwɛ odeɛ so fi ribetie akwansosɛm abɔfo no fa amane nyinaa bɔ akorahwɛ odeɛ so ne ɛwoda mpo wɔda abɔfo no ase ne dwuma pa a wokodi no mpanyin a wahyia no hui ampa sɛ wɔsoma obenyansafo na wɔnsoma anamontenten afei na ato da a yɛaforuwa de bɛkɔ ne kunu fi da no pɛ ni bɛhwɛ ɔbrakyerɛ abɔnten oforuwa da no etiefo mo franjami akenkan nafa nezo afei na ato da a yɛaforuwa de bɛkɔ ne kunu fi da no pɛ ni bɛhwɛ ɔbrakyerɛ abɔnten so anoma mpo sɛ antu ankɔ bawo da no na yɛaforuwa reka ɔsɛn anaa ɔrenua aduan kɛse saa da no yɛaforuwa abusua no ma nkuku ne nkaka a ɔde nua aduan agya nso ma no afumduan oguan ne nkokɔ a ɔde bɛka ɔsɛn no da no anɔpa yɛaforuwa kita ɔsapɔw foforo mpapaho foforo ne semina ne nsuo a ɛwɔ bɔbrapa mu kɔmaa ne kunu sɛ ɔnware okunu yi nso kura ne guan brɔde atifi mako amankani ogya nkyene ntɔrewa ne biribiara a wɔde ka ɔsɛn kɔmaa ne yere bere a wɔde nneɛma yi rekɔ no na ɛyɛ asɛnkɛse nipa a wopu bɛhwɛ wɔn a wɔsoso nneɛma no ɛnya no bi ni edu original no na yɛaforuwa fi ayere sɛ ɔbɛnta ne namfo kɔboa a ma wɔnua nnua ahoro no wɔrenua no nyinaa na nnwom gyina fa wɔn a wɔreyɛ abomreyɛ wɔn a wɔrewɔ fufuo nso rewɔ wowie nnuan ahoro yi nua no ne yɛ no mmabaa a wɔasiesie wɔn ho no de nnuan yi too santen de kɔɔ akorahwɛ odeɛ so fi woduu hɔ no na Brako ne adɔfo ne awofo atena ase wɔde nsafufu frantaa nso di aduan no akyi
saa bere no nyinaa na osebo ne ahurusi difa won a wodi nuan bae no resan akono akra hwe wo de so ye won aye afei Brako ne na abusuafo twa aduan yi hu siai wote obi kwama adofo a wowo mene ne amanifu nyinaa edu enwume no wo hyehye ya aforo akoso tu nipa kan ne ho de no ko ni kunufi ware ko ni nyinaa na osebodi echi a enya no bi ni ansana ayafurusia yi ribedu so no na Brako asiesie ne yire muka ase dedaw ma obia panin dia besi muka ama ya aforua eyi ama nani antane wo na aduanne a wo hia ayeforo no adeche no Brako ne na yire ne adofo bi chin deda adofo amanifo ne abusuafo ase wo ayeye ahoro a obeye won no eni obi a wanhyen ni suhye ase anano ase efise banyinsi bosontwe ankame wo apatre a wonso wonkame no okraman bembe waba tenase yere tua so afi katafa foforo watu ni dinsi waba tenase Brako ne ya aforu a ware no eni nabi na ya aforu a fa furuwo babani ntobombi oye abofra ne hu tuatua no ho wo hwe nanim a untumi nhwe no mprenu ne kwon atwitwa frowa se kanka bika oberima anim dagua se obre wo hwe no a ne awuhu ara ne se oye obani mere preko ne tisunwi a eguso ti se sirichi ahoma ne hwena esa nanim se droben ampara obiara okohwe no je no akurum nia obiara ka che abofra no ne se waba tenase mechire few nko wowo abofra no kwasida eyinti na wotwe eye kwasida no na amane mu no esese mpanyin be hia to abofra no din wonya nhia no nhia into din no na obiara nim ne kredin a eye kwasi a ne mran ne budua nanso esane se onyankopon mpebo ninti na oto obibiara din eyinti na esese ohoho a wabesue abusua no so woto ne din saa na wotwe da no anopa no ya aforu waguare titi hiro fura ntamafufu ne ba no de ko na ase awedampo asiesie no ho de ntamafita bi afa ne ho de akotena asesegwa bi so twen mpani se obia wo a wo bunu se odaso da otan mu kosi na wotwe betwam ansa na wafi otan mu eyinti se obia no wo na wotwe du na worbeto abofra no din a saada no na okunu fi obia no tan yinu fi otan mu ba edimu afei mpani hia no na ato se woye amane Brako kita ne nsem abofra no kete ne nisumi ne na aguarede a eye nku a ewo frowa fefe bi mu mpopa ho sapo powder afi hwiasiamo bokiti seminahuam seminampro asia ne senia ode rema ne ba no akwa abanin osan kita mofra ntade a wapam ahurudu ne merimatam bia konse won fanye nsemto Brako sankura ntama mohu ahoro wasia niguan ne nsam sikasi di opidu se ne odiri fi ne yire tan ama no efremu nen esane se diesi pampaso a enche tintin yiti Brako sankura ne nsam sikasi di du se ne a odiri bo ne ba no getri na onyinga ogina so aye bibi nen afi obadoma no ne na hwe wo de sunsu kura ne mpetia ne nsam mpesiwa edi wotwe senia odereto no ayewa mu na wode ato ne din ne ansana wode saa ne emayire be kire gua no na kwasida ne na dempu nanso wode kwanko nketewa abien besisi ho a na nsuwo biakomu afei
ya ọrịbẹyẹ amaane no ato abofra no din bisa dinkwe a wọn fa nto no Brako kan si esane sɛ amaane ne sɛ ɔbarima biara wɔ ne ba a odi kan a ɔde ne to n'agya ne nua barima panyin no nti ɔde kwasi reto n'akora ne nua barima panyin ayɛ a ne mmran ne ɔkaesiafo okura ne nsa mmorosa tumpan biako ne sika sire awotwe a ɛyɛ mpɛsoa aduɔwɔtwe sɛ nea ɔde reto ne din no ne Brako kasa wie no nea ɔreto din yi hwie nsa no kakra de yi mpa frɛ nananom nsamanfo srɛ onyinkyɛ nyansa ahoɔden ne nimdeɛ ma abofra no afei odi kan de ne nsatea akyɛkyɛ kwan ka nsa no de ka akwasia no kan sɛ ayɛ kwasi wose nsa ɔyɛ yi mprɛnsa na ɔsan de ne nsa bɔɔ nsuo a esi ne nkyɛn no mu de ka abofra no ano bi osan kan sɛ ayɛ kwasi wose nsuo a owie yi no ɔkan mprɛnsa sɛ momɔnkɔ yiye mmra eyi akyi no ɔde nsa ne nsu yi fry ma Brako ne yɛaforo wa nsa ne nsu yi ase ne sɛ da bi abofra yi nyinaa ɔma ne yiw nye yiw na daabi nye daabi ɛne sɛ ɔma n'ano nyɛ nta afei awofo no nso anom nsa no sɛ abofra no ho so nyinaa da wɔn so afei wɔto abofra yi din wie no wɔhyɛ nipa a wɔahyia hɔ no nyinaa nsa a wɔde to abofra no din no bi obiara bɔ hwio kɛkɛ ɛnya ade a wɔnom mfu bere a obiara renom no na ɔrebɔ abofra no din wɔn a wɔreka ayɛ kwasi reka na wɔn a wɔreka na ayɛ kaasi aforeka wɔde nsa no ase a ɛka no si hɔ sɛnea ɛbɛyɛ na sɛ obi foforo baa wɔbɛhyɛ no bi de atwerɛ din a wɔde to abofra no saa nsa yi akyi no wɔde mmorosa a ɛte apɔw nsafufu a ɛte sɛ ɔpɛburu mu nsafufu a ɛka wɔn ano a na ɔreka wo kɛtɛrɛma nso pia wɔn a wɔhyia hɔ no paapaa bi ma wɔn ho baaye wɔn saa bere na ato nkɔmmɔ ne huhuhuhu saa bere koro yi ara nso na wɔn a wɔkura akyɛde ahorow de ma akokoa no akyɛde ahorow a akokoa no nyae no ma obiara a ɔkɔɔ hɔ no pene no da no pɛni bɛhwɛ akora hwɛ wodi asufi edu owigyinae no na mfofo ada ho kwae wokum ɔsɛbrɛ bontu tetetu biara ne ho tua no nnuan mu nnuan a obiara a ɔkɔɔ fie hɔ bi didi no maa ne ho bae no anigye no tua mu saa ara kosi adesan akyɛde ahorow a ayɛkwasi nyae no ma wohu sɛ nipa yɛ dɛ ɛyampa nipa ɛyɛ dɛ nanso wɔnwe ne nam sanka nipa yɛ dɛ na wɔwe ne nam a anka ɛmɛ sɛ anka asesɛ mmiri yɛdwitwa mpanyin wei dum anim anka yɛdwitwa nana Kwame ampadu a ɛyɛ a yɛde steam nanso yɛntumi nwe onipa nam na mmom nkae na yɛbɛtumi mɛwerɛ aho paa na me sɛ mete ne saa bɔtɔ mpa wɔ ahyɛ yɛ agudade nnwom yɛ dɛ paa na mpo nea yɛde redwuma a yɛato ne din Brako ɔbraa sɛ wotena ase na wotie saa nnwom yi mu nsɛm a ɛma wohu sɛ yiw ɛyɛ ampa ɛyɛ nana Kwame ampadu ɔdwen nkɔ akyiri ansa na wakyerɛ wo dwom mpo sɛ yɛtie ne driverfo nnwom anaasɛ nnwom a ɔbɔ ma driverfo a kyerɛ sɛ sɛnea ɔkeka nneɛma a wɔn akyerɛkyerɛ wɔ kaa akyi ebu awurade nana Kwame ampadu onyame fa wokra ensie yie ɛnɛ aha na yɛde akenkan no bedu nanso yɛkan yɛhu yi sɛ ayɛforo kakra bi ɛkɔɔ so bɛpɛ sɛ yɛn maame etu yɛnfo kakra bi ɛfa ho anaasɛ nsɛmbisa bi mama so ɛyɛ sɛ yɛn awɔfo bɛkɔ akɔpɛ link up bi abrɛ nga na me de sɛ ne akɔ yi de ɛme sɛ me maame adwado bi asa wohwɛ me aboabua hu na nea ɛwɛ dampo ne akora hwɛ ɔde so yɛ na sɛ wode yɛ bi afam ɛde mesrɛ wo
enye obia na woyɛ saa link up yi ma na obefa nanso esane ntetewe a wode mpo ne nikuna akra hwe wode so de ma womba Brako nti eno kan ena ne wo kan ne wanye de ampupu ne ti ena o ka di kan kra so wo hosi se ne maame ne papa kra nka anko hu obia na ofie ho na da wo ya adom na oba ho bi na ono na nkasa ne kuma ye de abɔ ne deda wo nti anka echiri yo bede ngo de beto wo ni mabisa no ho asa nti no ne de bibia wo kan ne ye pepepe ma ne nti obi wo ho nso ya anka wo ka kire na obeka se de nka se mepene me a mekwa kwhwehwe me bia mepene na maware nanso isa ne ntete wo ya wo de ma Brako ne ahobrasi bi owo na mi hunkura se wakɔbɔ bra wo ba bia ne ma nkoye nanso obai na ne papa ne magye na hwekwan a wo fa so nsase ne ma waye a odema nyina nye ni se Brako betumi aka esi de bi o kan kora de anka ne na wanya de nti ewom se ye se woye nanso yedu ba bia na enye wo mfo so nipa na mfa nye de emfa nhyem obiri mu ho a chenchena aje onipa me kase bia mani nyinko wo hyem se ne kuma pede a asem bi edi na mum se ne kuma mpa nhyɛ ne chenchena misi chenchena aje sanse wakenti so ye ma ayu me pani anim yiduru kakra me petuntum you we say ye nhwa ho fa na ye but me dey aya me sere o you ya na me kan so te ase no ahwehwe eno kakra ma ye kan ade bi wa ha mante ase papa o se obia wo a wo bu ni se oda otan mu kosi se na wotwi betwa mu ansa na wafi otan mu na ba cho eno no ase kire kakra so wo ka so bi obia tan uti ase de wo ka tan a aye se wako bibia ehun ti wu so what else kan na ya maame no ya mere watia no mo ne ye na no mo ye nim se efi bi wo kra na nka sadio obia kwa efichiri a ntena se efi jesu ko tena ba bi fufu na ne ho to wo wi a wasan aba saa na wo hu ne nse ukọ saa te bi enimu a wako bibia eye enye fe enye boimu wahu inti no se wudi na watwe a se wubu nsa eye na watwe inti fa ne se wawo no nso eye na watwe inti se na watwe ne se bu ewo na awu mu ne ade nyina ani tiwi a na che se ne ho afi sa wote ase enu nti na oso wode ne hyede mu akosi se ne ho befi no wo nga hyeda ayi wafi se ene se bia na awko mu ya ye de yi wafi mu de waba de ye fufu nti bibi sa no pese wo ka se bibi ye tanga ada sa ye sa de a enye fe me pese me kan se eye pop eye but pese me ka se bibi a enye fe na wo be fim abane a eye fe mu ho atum bibi e ho atum etiefo me je di se ye risua ade ne pa ase mi saba akonso a ewo ho ne se nwi se emra asomafo no wore ko no won amfa Brako ani achi akwa hwe ode so ye na eja no nso wanko bi o kama eja anko abofra anko na se okunu anko anka bia enade anka se okobi enanso anko so adenti na sanko fu nyina won anko bi nanso wokọ edo abusua no etumi eje aware no etum se ade a abusua no won akasa nti eja akwa hwe ode so anyi ne yire ekosua de mpo anyi nti no won atu nipa abusuafo ya nipa na ekọ no nso ye nipa won anim ye nyama won atu won se won kosere me je se kan na sa na ete oberima ku ni echi enko tinam no won aye se si apo se wo koye sa de na hu se wo ye ni nyina awie ansa na wa fere oberima ni so mra na oberima na betena siwi ansa na waka se na efe wo kofa obia no so nye de mra nti me hu se obia sere enyo obia ne oberima na ni no wo sere se wo ka no kwa wo je se ya aforu wa na o hye dem no wo ko bi sa ni si nsa no wo de aba wonye ni ade nti no amane kwanzo ne de na oberima wo ntinam na obia wo ntinam na wo nye wo ho ya de na wo ye ne me ni nyina awie a ansa na wa fere wo se ye wie nti se ne ko me amane kwanso de ebe boa ye mu bi wo ho aye fe e
me we afiade ba obi atan na asem na ye kan aye te se wo ye obi a waboe a ade nya wotan bi o because oba beja ne nan agu so niama bebre abofra be ya enye fe to the extent say obi wo ho a ne bakra opekuma bon na ne hwene musiwa obi atambi to me de na ano eye den abofra ne bre na ne hwene mu asiw no ko obi atambi to me de na ano etwe efiwo nti wo a wugina nchen no eye wotan but esa ne so no yo ono wo ni nti ade bi anya ne tan bi nti na mi san ka me pese me kese etan but na esi so say wugina echi a wu ne say etan but ono yo bia no de enya ne tan ko so no wo ne ba eyi kwa re kire se bofra edo won maame soronko na se wo do soronko bi ma wo maame a na efisa na eme nyina se na ye maame kan no wa akọ tan mu abosuma akron se bi o se bi obeto ntesu kakra na eba be ne tan ne ade na nso ni nyina echi no otumi twen ya ma owe abofra no dia na abofra no nso esese odo ne na merima eyi ye no nkire se mofra wo no yengu yenso ye woni aye be ya evema ye ma adoye se na ye kan homa no ye hu ni akora hwe ode so waye ama brako nso nani aso na eja ene aha na ye di dwumadi no besi happy birthday kese enkoma anani Jacqueline you anani Jacqueline ene enra na eye na awoda ye da onyankopon asese wahwe wo so ede wa ba bedu sese se enya wo ya o ka ye je nga ketu ya hefa ne ye kwa akoyi enya wo ya anka ne dwo ye koye indomie anka hefa ne ye kwa akonya sika awrade nsira wate onto onkwa na mu you afei ora Eugene nti akese enkoma o baby biara a wo ne yim se sesemiri orehwe yen you da bia meka akofi adoma wa wani akro live sese no asan akọ UK ho bi you adwuma de na akọ UK nti sese no oni Ghana abnamponsa ye gani agina no ono so sese no oni Ghana wakwa akọse Belgium kakra ho na odi ni dwuma nti ono nso obeba beka yensa mama okay nso atukwa kakra wakọ Italy you asore de na akọ Rome ode kwa akọ di dwuma wanwaso bi na wode na bre asafo ede na di dwuma enti sese ye ga aka ye ngachi me ene me ma 16 we twa masuburu kama no dia bet na ye nchen ewa ha producer na safori ejina ha otu echi alai je o direct ne ma kama Sergio ba akopenya mi shira o so jina ha che se o madwuma no ekoso kama se Michael nso ewa ha the Lord is my baba you are be kayensa ewa ha ene mote ye nka Anani Jacqueline Enterprise uso ye ngasen ema ye di dwuma Akro media enso boy Kumis concept enso de na ahoden kese pa eta ye ngachi major pharmacy ono nso waba be boy ye pa ama ye ndwumadi akoso kama River Jordan in a bottle for Reno Enterprise ono nso waba be kan ye nsa chese ode na ahoden kese pa eta ye ngachi a Kenkan mi dwumadi ekoso kama yen biggest sponsor chese ono no se ma money di nga enye eye otwedi ampon kwame you onyankopon so ta yen achi kama enti se ne mote yen ka ewo mu frisu a na ye Kenkan me da se ne ye besan ehia bio ye manana kwame ampedu abusia shedding pa ara ade ato mani e Ghana man nyina na ato yen ani you enti yesire onyankopon sira se onfa mamo na efei so oncheche mo were you oncheche mo were pa emaye enti da se ne ye besa na hia onyankopon enka obi biara ho bye bye ye bonise akoko nle bebi atono ajiso nuara Aniwara Biya Bafranwa Ye Toma Midiano Nami Prince Baya Penintamo Nami Medmi Musu Abdurabwe Yana Penio